owo Akyem Afiesa na labi krom enso eye kura ewo na sase so na eche se abrantie a wedding freshia duonum yensa 23 years na wonam kwati kwa so kotu fam gudi eye Galamsey ema no eto amenamu a womosie no wosa na sase no so no enya de a wopene so enti wo ka kire eye environmental health officers ene aposifo se be ya wosi osie krache no wometu emfiri honom na wonkope baby papa empe no krabre. Watafrija ajiman kumenini ya waye Akyem Afiesa manhene ede atudwa se a policefo ene environmental health officers a wonum ene kogina mu ema wonum sie Kofi Agye otutu a wanya mfie adonum yensa waye Galamsey ni ya wo hu na mu ewo labi kurom se wonkotu na mu no na wonfa nkohye amusie ya wahyehyɛ si wo se ho ana wo besie emu wɔkyerɛ mu se nana ya labi ya waye odukrom ewo krom ho no wono de oyenhwesunu keke enu nti enka woso ne nananom edinsa woso ansa na wonom akwakosie emu no ewo ho no yensie fun baabia keke oman bia wo baabia obi eto ayisi no enti se ongunu mpo se oyotofo kra ye de ne ba kro na musie eni abisie no nenye baabi hu baabia keke se ye mining pit amra ye tu ni nchen na ye tu amra na yesie ifun no wo ti obi a ofa sa akwan no so si ifun no bia no amfa man ne mra kwan so isi ana gold for that chonko no so onko kakta so a on be dwifun na gu amra mu ana so be ne de enti wa yesa se ura no sembe na oka ni a me pese me ya ne me sre se fa ko a won si no ifun no etwase won tu afi se doctor ko okohweye report ko da so nyina me pese ma hwehwe mu ahu ena nipa so ana ye adwuma ho besi sabri prosin fra obia ma mente enso concession is extra good for concession no so extra good dey also at the concession in mankrofo bi say on ye on contractors besi sabri minti say sa contractors no omu bia oni aya frɛ no sa den ene watu amna no ankata so ama obia kɔhwere ne nkwa wo ni nyina mu no Chebi Divisional Police Commander ACP Emmanuel Chumesi Ankra akyerɛ mu sɛ wɔnom fa enhyehyɛ da akwan nyina so ansa na wonum ekwakosie emu no wɔkyerɛ mu sɛ abusuafo environmental health officers a wonum efiri Etiwa West ene pathologist a wofiri Chebi aban ayaresabia ewo ho bi ansa na wɔyɛ ne ɛsɛsɛ wɔyɛ nyina wo ho ansa na wonum ekwakosie ti me yi body no state na hu nti doctor no examine body wo hwɛ ho nyina nti no ɔno no report kura ne yɛ twɛn sɛ bia sɛ bibi na na ayɛ no ana sɛ na ayɛ no so examination yɛ yɛ nti na yɛ 20 nti bo na kasa na papa ai freno ni nyantai nti ne ba freno Kofi Agye wedi fe doni mesa ti papa na kasa na identify ne ba no se ne ba on hwe hu ne bia ne hia bia se police ne hia bia on se bia se bia ne hu bia pra ne de bia no doctor ne be ye hu adwuma asisi